Abiramani bono suwa ahele ni wemsimiyo Akoma bo brum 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 Eni wushiye nyenye Media kukudro kono ncheko bisa ni din Osere shemeni Ehwana wase gune Okonkwo buena noa wase frame yoba sweetie sweetie Udino hunamse Ubiba huofe Fawako mama me Yaudi wako mama niya Enso medi ebe mao Yenye mama Nsem se odo Hadi edina kumem Medi makume nina mao Sweetie Medi makume nina mao Sweetie ube kume Our ending way no madam Akoma edansiyona yetimi diatina odo. Akoma edansiyona yetimi diatina odo. Akoma ejuru. Akoma ejuru. Ni ebe mebe yetimpo. Akoma ejuru. Owonimi waba wose eyi wode wode enti woni se odoku sunsun awo mi soi eti fuso batani pa ho eti mi yan obo ni afefri mi o awo mi doi awuti mi obia tanyum no eju mi na obepa eju mi na obepa ni ho me pa tan Oh, day. Can you my yet you? Oh, day. Naminti me was. And I say, can you mean yet you? Oh, day. Naminti me do yes. Into him, all day. The same for so but any paho. Send me a bunny a pachamio. All day. I mean to me do yes. All day. I mean to me was. And I say, can you mean your chamio? All day. Nami timi do ya. Akoma FM. The Bemen ye, the Amanquaya, when you're broken heart, Yana. Mepa Jessiana, a bassa, When you're broken heart, broken heart, and then a mere enemy. A bassa, and a Yamushemi, and I'm a short. You two are with dear woman, Hopa, or Yamis, and I'm a general. If it is a bama, maybe when you're broken heart. And Sanya, Massa, I mean, if it is a bama, make a broken heart now. What you say? Sabia will Yamusho. Yes, sir. The cabroken heart, you say. No, no, it's okay. Because will be a movie, Ben may be a more baby broken heart, and I say, you or baby, my Ben may be broken heart. I said, if I told you, minimum is a be and a Yamushemi, and I said, dear, maybe a bit of no, when broken heart. Never make it to this Akoma edansiyona yetimi diatina odo. This Akoma edansiyona yetimi. No ho be no fi. Madakura, and we friend say offer. Now when. No say me dey move you mada. No say obi a fa we no work with you. Hey, obi a dey. Obi a fa me dey with you. Obi a ko fa yire ya dey. Obi a fa me dey with you. We dey work with you. Hey, wo yire. Ai. Nya akono. Wo yire akwa nya akon. Ai. Wo yire akwa nya akon. Obi a fa ko nya akon. Obi a ko fa akwa nya akon ko en dey. Okodi Ha! Na wa kuma yo say what is awesome. Kana kan biyo. Ma kuma huri sa dimbi kan bi. Akoma FM. Nya sam ko tuwa. Me tika nya me shadi ko me ko du fie kwa sam shesheti. Entampe no se na dey. Minus minimum.
And I'm not saying microphone no no. Remember this kind of ways. Yes, we are nobody catering for me. We are me weed smoker. Some you are looking at me, you look like a weed smoker. I be they are fools. They are fools. Yes. We are more be or mufie. Or mufia from funny happen for mufie. It's a munu mufia sem. Ah, I can see a gentleman like me and tell me some minumi. Say no more damage the image of a gentleman's outside. Mempanesa. Now we are wine a fan on this. What be so more that say and by identity. Maybe I am some tell you what be say wine a tata than the man. And they'll be sitting in their houses talking nonsense. Young as some crown. Now we are who fear being also your by force who did to us. I mean, we know what we did to Rachi. And you also do fear some Pobina. Those fools. Omona keka nsem gu me yire na suma oya ni ya oya no. Can you imagine say oba ma be warewa? Me yire hunu say me nu wi. Ah me nu ya oba tu mi obesi ben. Na me nu wi kura we yo fi asem. We yo fi asem. U fi uni aba mo adama. Uni aba onya ni oya. Munya isa de na mu say ni pedi. Mu na ni mu o se wi ni. Madam, look at me. Me share me say wi ni ma. Me hu kra na ye me wawa. Yeah, we 14 na you. Today we 14. Look at the foolishness. Me to one young boy man kwaye master man kwa de nante basa no so na me dwale ye adwuma no. Eno na so mo no. Asate e bo me sese. Se dia da achi bi. Me nya ba bi ni me. Along the line I'm in here. Na no tese oni me sipi. So, sa omo be power. Nwe bi dia na me no wa bobla. Me do ko tu galanse. Anasa me do ko do ko na utwafa wo man fa ma wana. Eh? What Jimmy said, now say my yeah. So what's a boy Sam? No who about we are side. No about our Jimmy no about now me, madam, this is my card. Eduma me and here that and here that confirm some free company in mobile. And here Eduma me and here that obi am yes our company we na make register about how they are called. Me gin scandal. Na wan gin sika so de kwa ko ma me ya. Me ma me ya le. Se je benti. Me ko register I do ko hwa ma me. Say wo je ya. Wo yi bu mani me ma me e ya le sister dey. Waso de ko tu wo ba. Waso ka ne line. Dabi. Mama, na sabre no oba ne mama kan che wo se dabi 2014 na okoye oba no ade no ana oba no so wote say dabi 2014 na oba no so wote say Elizabeth wo bi sa be na wo bi sa no wa Well, my papa kokra bi kan kokra twatro me kokobi sa papa no say na me sa ne papa no na am se da me pa to moro si wo pem na me de obi o wa yere di me mpe na si o wo ya tu fo papa wa yere di wo ya tu fo madam na person who free papa wa say was wa wa ya na say the netifia di di ha me enti ma say enti papa no ka kira me say oh one day one say wo do wo ba dia o bat ebesi na wo hu wo ba bia wa ha na ba bi sa ye no ti ma me so so no betna anene ti enti e ho no me so no che se oba bi wo ba mo ro no be nya accident mami onya accident na me ko ho na mo dia ni e ye bibia e kire na me sa ne mami betna mo ro ni che anu na mami ya bi ko ti ni do mo se oba bi wo ba enti ka o ni accident that time no new side me matron ma my you no ko ko ndi adan na na mabobo na na mabobo oh na butre nya butre na ko ba di dinya o ba ni matai you be for ba blo ni o ba beta new side ko ho ana asem na me ka
Yama munyina kwaba adeba Akoma 87.9 FM. Akoma bu sam dwumadie no bra enya so ma ko ni abadwafo yatena se. Baby awuwo bia ye de ebrel. Enti sabre bomode ansa wo betwe ade aben wa fidie no ebra Akoma bu sam dwumadie no ye de eba no. Na se ye Facebook na wo hwe no YouTube na wo hwe no baby a wo hwe no bia no Bomodi answer obeshe ama ye Facebook ya Akoma 87.9 FM. Bomodi answer obe like ye page you know. Na ube follow ye na wa like page you know edi ama me na waja o comment no ewo ho na afi wa share edi ama me eno ye Facebook page you know. Sanso na YouTube no Akoma 879 subscribe na emia notification bell no so breso a you get notified na wa share ama foforo so enye bi ahwe sanso na osai krom TV some no eka say wode atum live free FM 97.5 ewo techimine and also edemu live pa de ama enunti bomodi anse ubehwe bi so ewo ho na ebo don konso a Onua TV de betum Nikki Pizza Fan Club GHUK wonum ebo ye chidom Ezra Fan Club wo Hamburg Germany wonum so ebo ye chidom eni adonten edia mejeso ene Marcos se wo hwe na wutie dwumadie se wo hwe no TV se wutie no radio baby I wish no na utie bia no edin no una ni mu weyi a na che se edin no eye Marcos sanso na radio no eye Akoma FM sapepepe na etie na nakua koko ewa ha sanso na evangelist Samuel Mensah Pastor Julius Naba Sikapa omunyina ewo fi ha Ismail Howard na ebomichidom semi producer Nana yaw etie fidie nachi na ode ye ko social media Facebook and afa YouTube they make a show ene area ni say protect your peace positive mind positive life don't let people know too much about you close the view now close the window that hurts you no matter how beautiful the view is. Karma says everything you do. Karma says everything you do. Everything you do comes back to you. A negative mind will never give you a positive life. Forget the past, but remember the lessons. Forget the past, but remember the lesson. Life is nothing but a collection of moments and memories. Moments become memories and people become lessons. That's life. Tianache. Enunti eyeti eniye pa na efa ebo wabrabo. Debi ametra sibia memo bibia ubetumi ede aye nhwesode ekira meto aso ho na mede ama ebra wo hwe no bomodi ase obesende wo message ede aba na yakenkan no yopo ede ama wo e was 0245 301 462 enra yede project esi ye ne so sade etie bia no ene yebesan akoso esanse yehia emwa na yede ama ababa wei na watumi de akwakoye ne nan no surgery cancer no wanya wone nan no sebe ya enye nsemo na yentwa enan no ento entwene na emeka ne nan baako enyinti yebeba so na yenko na yene ye nua baabi nkodi nkomo onfa ne hawo a ode bre yen entu yenim na yenhunu kwane a yebefa so a yebeboa no yewie a yasan abetoa yen project no eso
Mame. Memoaha. Yeah, no. Na apom. Yami adome ho ye mako. Ya da Kristo ase. Se oho ye wodin. Me pacho e frame Naomi. Okay. Wo free na bai. Pacho me free Bukru. Atonsu Bukru. Okay. Na wo me awia yi e wa Akoma mu nsam dwumadi so. Mako me da ase. Awia de boko, nso enye boko sa. Boko sa. Mene me wofa. Ena etifie. Na efie no ye efie a me maame e papa eno siye. Enti papa no de me fan say ye ba betena efie no papa no wo ho e no de ye baaye na ye betena ho. The sister penya ba betena ho sisi wa ware watuko. The sister monketua nyina me nua nketua mo ma betena ho ko school a omu nyina ewie eko ebi ye adwuma ebi nso atukwan. E na chese me na sisi ma ba betena efie ho. Ma ko me betena efie ho asede bi esese me ye me pra me twitwi ade bi a oba tifie a wo ye me ye. Na we na ye bedi bronyane mu e na mma me frɛ me awie bi sɛ na wo me wo ye den na me si o me ye ade na o se wo wie a na me se a wa ma me ye ma hye me ti ka asɛm kro o se wo wo fa se ye di bronya wie a wo hia wo fie ho na me se a o se ma ye den o se wo se wo ntua light e na me se sa light yi hu asɛm a ya na me mpese meten wo masum fi se light me na me jeje mitua adenti na me a mejeje no mintua na me ma wo mo a omo ha da even kura me a mitifie a me han dan no me mintua light no na obi a ono han dan mum e na me ma ni tua light a amama dem na nipa ben na me ye enti e ma me bufu ye ma me kasa ebe ya sa no so na wadi kan afrɛ me wo fa na di kan afrɛ me wo sa light na asɛm no ho e di matem egumeni mase e wa abonten ne store egumeni mase poto menka no kre me ye kohwini me sorry am si me ye Kristo ni me kwa sorry me ye sisifo menka no kre na me se a wo fa na de ba asem na wo ka kire me sa no osia ye se wuntua light na me se hwan no se mintua light o se papa na wo han dan wo ha ne se wuntua light na me se na yi evidence ben na owa e kire se mintua light enu didi matem sa na wo fa sa de na wo ye me no mempe menya kra over 40 years minsa ade bi asem ketwe bi anu afa ho na wadidi matem akeka manim ye koka wo betu ye enti ye ana ye twa so enti ye ho no ma me ne ye anu baba kakra na me de mitwa so na me ko enti free ho no me kura na me itu kwan enti me koye enti me ko ba ye nimu no na ode sa ankra no ma me so nka nche me se di bronya wi a wo hia me wo fie ho no na ye enti ye guso hwa enti ye di bronya wi ye 5th January na me ofa efre me ofre efie ho nyina efie me pa cha efre Philippansa pa cha ena ofre efie ho fo nyina tenants fo ni nyina meeting enti ofre meeting no ena o ka kire o mo se baby a ye gu nsuo ma o mu gu nsuo wo ho biem wo wie ya osia tenants fo ni ai e ma obi anyu nso ho biem o wie ya tenants fo ni ma Naomi won so me ka kire a free na ekọ on the 15th of this month me hia wo fie ha be pese on the 15th no bedu no na wo ayi uniema nyame pese bedru ho no na me ba beto punum na afi na wo ba be ye ena bia enti on the 15th na wo ayi uniema nyina afi January na wo ayi uniema nyina afi so me ka kire mo tenants for na mo ha no e free na ekọ na wo mi nsuo no e mani mu biem e mani mu nsuo ni biem wa se o 15th setu no ya winya ntu ya no me mu nsuo ma mi nsuo wo fie nsuo no eye
the year to know I had the pipe and a pump in the anaba. There be a bind the enemy. I bu na ye triaka no. Me munsuo wo fie ha. Na wo mo tenant for so me ka kire mo wo a na wo mi be ka kire say ji bucket ba ko na bu nsuo ma me a wo bebu ama no no. Metu. Ma ko asam ne ye me ya. Chese me wo fa no bu manim tia ya metisa akwala kitua bi e wo nanim. Asam ne hye me pa. Say adentina e mami mu nsuo wo mpo wo asem bi ka kire me a. Frɛ me na nka ka kire me. Na wa frɛ meeting attendant for ni nyina anim no e na wo ka sa asam na kire me enti amefi o mi ni buo kete kura ho mi ni buo kete kura wo fie ho e na me wo fa ni nti obi behind that to me ka kire nipa ne say on hye mi yie e nam sa asam no a wo ka ni nti e na ma papa no so nya nyina so ka say mi ntua light no ayedi gu o say me twen 15th enti 15th na me sister penyin na me di na chi a ono betena dan ni ma me free o free ho a me baaye no e na obeka che o say ono mpanyin ono ankasa ni nua ba na o ka che ni nua ba ne say on kan che offer says 15th ne de esua onfa bi nka ho a wo se wonte ase enti o mo kan ya ni nua ba no kan ya and or say any or the ending of January. In the ending of January, no, still me nya dine bi. And I mean sumpo me to a hefana me to ako. It will come Matthias here, me pe dine bi, me nya bi. And the ebedu ending, no na mami penny be a or why and tem or man be. And I me kobo man be a man. So almost me wa fa mama say. A diner was seeming free muno. Minyanya dine bi minya bia metu say asam no me koka kire maame no say maame ne di mi mu aye be mam say bia wo fa sise ana sise no me kwa achimo anopa me de me ba ko school e na ma be fa me ne ma kwa achima me kwa achima ba ye na me ba be bie pono me ba ya wo di nua abobo edan no mu e pono no wo di nua kroso dan no echese me nya kwan enkoho enti me hwa ade ani din no me ankasa me ntumi mfa mra enhye me nsem me ntumi ne nko enti na me se me de ba beda akomafo se sa asem wi monka bi ma me se wo tumi me na na fie o me ma me na ye ba panyin me ma me nya akora ma me no so papa no na wo no onu di ka wo na nsa na wo ba be wo papa no na panyin ene me sister magi ena me meto aso adentina na nafo bi ende enya kwantene fie ho eda ho na yenya ya de ye mpanyifo no wugina ka se ye de ye tena fie ho bia enye yie me sister wodi machi obetena fie ho wutu na wie kete ya ama me sister ne de ni namu sa kumasi abonten so okoba ato na okoba ato sa na ode sa na me sister wenye ya wodi asan tu akọ ye nua ketua baako ano so saa akwara tifie wie ss foforo a wo pe adwuma ano so wo de wanu si no so wo betu di metu saa ma me firi sahwi e ba ye bebu nkotodwe e wo wani mpa wo chew se de wa ye bia fa che no na chesa wo de bia tu na wutu ye no de bia won so na oba sahwi ho na oba be fa ye e na ode ye mba ye na chesa wo de ye mba na wo wi aba begu ye ni mase enti ma kwa wie me ba ya tu na wasi wo tu me so wo tu me ye dia ene ye dan no minya bia metu se wo tu me nso na se enye yie nso dia ene ye monka bi ma me masem nyina no okay me da se papa enti ye ma me aye ne no edi nkomo yi ye frɛ no Naomi okay enti ma memra Naomi so na wo betna ho no enye mfie sei ni me pa cho betna ho match ya ekoram ye 12 years 12 years okay wo ofa ebra wo ba no okache wo sei bi a o ma watna efie ho some years bi edru ho a obetu me pa cho da bi me beba nso me ka kire no
me ba Kumasi na me satam na me bako ye ba ha na ye ko me de me sister mpenfo me sister penyi magi eni me nua mon ketwa na na omko school na omo ha na me de na menti ha bi na me wo sehwe ho Okay. enti me sister magi ko school na dan no be da ho no na me ka cho se wo fa me pese me ba ebeta na mbe ye adwuma me so pan no na meto me wo me oven kese ene me nie me nyina me pa chan Eti if you auto panel. no na me Eni fi ho. me di ba ya na tenant for no call meeting say yes oven shifie nti oven na me dia besi ho ne be shi efie ho ahye wo mo ne ma nti o mo mpene e ma me mfensi ho ma ko mutu o ma no gu mi so sa na me wo fai e ma me yi oven firi fie ho se adwuma na gu besi nne mentumi anye bi menya baabi nso amfa obi man baabi ma me di oven ni kosi kakra ena nipa ne se obebie ne store no nti me meyi mfiri ho ikoyi oven no a me de san ba besi enya se me beso se me beso ayese e be shi fie ho nti me nso me di besi ho na menya baabi a mayi oven na akọ me wo fa be gina gate ho etu gate ni mu se ompene ma me mfa oven nu nwura fie ho Obi a wo so ye no. me nso ye no masra mema amanfo se o mo nso mi mu na o mo mfa oven nu ho ma me na me de esi ho de na mahu se me sori mahu se ma japa de ho na esi na me nya baabi a me di oven na akọ akosi me wo fa be gina gate ho to gate ni mu se ompene ma me mfa oven nu nwura fie ho na mfa enwura fie ho chena ma me ja oven no esi kwan ne ho for 1 month ensu oto ana ebro no awi aba na ehye no saa ansana o miss bisa asre obi ama me de akosi ne fie efie wanso esi no baabi na ye pete mu nti na enye save ene oven na ye disika bese 6000 eto no me ton 1005 me ton 1005 sanse minya baabi a me di besi so obi be wi anekwa anase ebesi samu ne ma de me ton oven 1005 amen oven free men Ma brank benya baabi esi fie ho me nso me di si fie ho keke Ono ma na ti ho ana. na me ne me ma na o se o me ma na wie school nti omo kwasehwe nti se me ba ketua na o hye mechi na me ne no ewo ho No mo papa wen. omo papa wo sehwe Mo da so ware. pacho dabi Okay. Wone wo fa Philip Ansa na ti fi ho. me pacho an I see. Ene na so wo fa na ti fie ho bidi a esi den na wo na wo jeje light bill because minim se wo no akwa peninsa no ono na ebi anka bejeje. ma ko me dase o efie ho no ya chichem Eye dan krasa yi. me fan say efie mu anan kasa de eye dan kra 10 ene wo ho 10 bedrooms. 10 bedrooms na wo mu a me de no enka ho Enka 10 no ho. me de no enka 10 no ho baabi a me da no enka 10 no ho na ya chichem say line bia wani meter line bia wani meter enti maame ana owo ho first ana ojeje no watu enti otu ye mfa nse me nso me ni nipa me wo fie ho atem bia me wo ho a ye hwehwe a ye behu enu nti ena ma card ni bedi me ho a na me de to me wa fa no wo ni meter de onu nkwampo wasi ni de apart from 10 no wasi ni fie na abro san de e wo ho a wo no tim. Oh, I see. A wo tim efie 910 no wo abro san de wo 910 no wo 9 wo mu e de ama han ya wodidi ho a wodidi ho ansa na wasi abrosan so a ono ane ne yere ne ma atim wo ho adi bi aye store aha wone wo ma me nyina fi papa ba ko enya maame ba ko. Okay, I see. Enti eyede na wo fa hu ne se wo wuntua light bill into na meka se papa bi a o behind dan wo fie ho na papa ne se light na ye gigi no ye ngigi ni nyina mum ye gigi bom na to de bi a ye gigi no obi ni ho enti so wuni ho de a ene de ye nsa aka no ye bekwa akoto enti e kire wo a obeba no na se sa na won so ya je wo de no akwa akoto ena papa no de mra ba se papa ba ndia do behind dan wo fie o de mra ba se sa se obi ni ho a
yenkoto na nipa ne ba na ya agye de akwa akoto no ompene se nipa ne ni hɔ a yemfa de ya agye no ento hɔ na yenda summu kwapem se nipa no beba se yenjiji ni nyina nwie afi mpo de mra wosan de ba se wohu se yenye line no so ye 5 wohu se nipa 4 atua na yesika nini a ono wonfa ne de nka ho ana me se samra na wono de ba no so de enya adwuma amokoto a wonfa receipt nchi omo se de okoto yi me koto ba me di receipt be kire o se me fa receipt be kire nti me koto ba me di receipt be kire me de na me kwa akoto ba me de be kire obi a de be kire se ba se yenya ni nyina so bom a eno so me de be kire na atwa ato phone so ana say bi ase onipa ko ni ho na mo jeje koto oba light na so ntini ya na ontua otua me na me hwe so enti otua me hwe se nipa no meje ne di akwa akoto me nso a meje no nso me nso me hwe se me nso meto me de me de be ka ho okay enti apart from say bi a wo fa se o confront wo se wuntua light bill ne bi no enyina so obebiem na wojina so waka che o se chenchine tu enyina so a wojina so ne se me ye challenge me challenge no afen so wo challenge ne kwa be so kwan ben so se wo ka asem a me yi ano ebi ti se ofre me ka se yesi mi ntua light na nka o ka ye na nka makama no atu na wo si de ka wano tu mu abra wutua enti eno na manka manu antu mu na chese mani so ade me mu no wano so tu mu ekse wuntua mintua enti se wutua wo so yi hu ano na wo de receipt kire ne se wo fa receipt ni ye nyina ye jeje a ebia enipa ba ko bia atua 100 ye 5 into 500 make ho receipt ni na wo de a kire no enti challenge no a wo challenge no enye no na wo busa mi o enye no ho asem na obisa me ya besa ya baso ha ya Akoma 87.9 FM on TV or say Chrome TV ma menko menu abema so na fe yemmongre mu power specialist yenkwaje apomde papa mame family mu me da se o mame so chia o mechine so mo abusia mame akosedua ya doctor wo se mo bia ha na ena wie ade ba ko a me ne wo che ene se na wo twe ba ko esimu no ene na wo twe we nyina mu yare awodo a eba pa no eye fatty liver na ye ka fatty liver ye pese esuan de kakra na ye hunu enema bedadi woni padua ni mu ye be mo hunu se obrebo no sade abem, that is a fatty liver ebusafo se wo ho na hunu se wo sori anopa bia wo kwa akoda no ke hunu ye no wo koda nwumre na bia ene wo bre bebrebe ya ade che Moses na no bre no kakra da so we de nte sa wa mre ene bebre na so da ma ade che ye no wo tene woni padua no se wa poso nyina eye wo ya ene ye friend say fatigue anase eye severe tiredness ene ye ba unu sa hweniye pa na bia bibi ene ekoso ni padua no etumi ye se wo brebo no sade na abamu na aye sam wonsa nifa we edu dabi na wo se adabi a wonsa nifa wote ya wom a ya kire wo se wo brebo no jama sade abam fatty liver ene ye ka ho asem ebio se wo na hunu se wa ya se hanom efiri ufuruma ba wo fom no wote ya wo pa wo honom a kamea kwa ye se bia fatty liver ena no so wanya no ebio wo honom a wo skin na nyamede ama wo no unu se ensansan bi ta gugu anase wo hu se a change color no aye yellowish te se obi anya jaundice na hwe na nani aye yellow pa no se wo se saade ne bi wo ni padua no mu wo hwe wo skin no body no na hu ni sa anase wo se wani kosua no aye sa ya kire wo se wo ye nya fatty liver ebio se wo ho na hu ni se onan ne mienu eta wo ho na eche se wo ye nya fatty liver na fatty liver no ede ben na ekofa ne ba tie ne fa ye number a me de betu dwan na tie ye kira kwan no so na bibia ni a na wafre na yetuma kire mu sanse nya bibia efa ho na me bre kakra metima kire mu ye number ye de ye adwuma no eye mienu
Dedi kan 0244 0244 54 54 44 44 22 22 0244 0244 54 54 44 44 22 22 and 0200 0200 38 38 another 38 38 and 31 31 0200 0200 38 38 another 38 38 and 31 31 emu bia ofra ubenya yen nti sa signs and symptoms ya dead woni padua mu a makekan uhunu bia mentra ho nche bebre baabi ba kope na meka che o se tutumirika na bra eno ane maame akoso adua ya nchen power specialist herbal hospital de nti a meka che o sa ne sem maame akoso adua ya ena ba ne brebo mu yare a bra wo mu a ya bibidro nyina akosia won kan ye pede brebo no wo ye specialist wo ye adwuma wo mu pa semu yare a maame akoso adua ya wo ba besia ena mema nyina tu chema no eno nti ena oye 9-time award winner ya ye de ama no etitie na he no so unu sa emma yare no ne di nkwa achirim na abubu sam se de ekura ne ma fatty liver na eba de ma obrebo no sa de timbe tare mu pa no ene say number 1 ye fra bibi excessive fat build up ye can excessive fatty anase fat build up a chesem obrebo no sa de no ababe tamu say tam now ebedamu sa onya hoden emfa nya adwuma ema na hoden kɔ fam esoppresse ne strength no ya wo no ba ko no number 2 obesity obi a waye kese na aboroso sɛ waye kese bebre na aboroso a awieye no sɛ de woni padua nyina kese no ebi koso wo obrebo no mu obrebo no so ye kese na asa na bibi be ye kese no woni padua mu no na ye saade na aba na ahohuru na ye kese into obrebo no ye kese a ye saade na ma ba ye kese now listen carefully ye wo high cholesterol no enye bad ye wo good and bad na ye high cholesterol na je se eno akwa ye bad obi o diabetes otuminya fatty liver ka ho and obi onom alcohol ensaden anopa awia nwumere na onom obrebo no obetimi anya no fatty liver no bi ebewo mu now fatty liver no de edi kaka se eba obrebo mu sa saade no bedoso sa obrebo no ntimi nya adwuma biem anipadua no so obrebo no ene wo sa no your kidney your liver these are the two things a zoom lion e woni padua no mu finfiri mu it is saade no be settle e wo mu sa na ye matwoma wo bon se entimi nya adwuma no na fe aha se ma o kofom enema miensa ene wo mu wan hwe yi a de be ya ne se ewuo na bewo because sa o liver no ne performance na se ne function no ebe sizi na fere se aye failure no se de wo kidney failure no sa de wo liver failure eno so sa na be ye wo de me pese me ka kire won sem wakọ asopiti ya ka kire se obrebo no yare aba mu a bramame akoso adua ya ho se won koi but eniama make kekan wo hunu bi onipadua no so a bramame akoso adua ya ho no Kumasi Feya se Lake Road ene ye wo adua ya junction enkran kwabenya ACP Road Power Bus Stop Takrade Anaji Estate Antama Rabank Hope na obehu yen yare nka ye bebrebe ya maame no nyame de ho adom no nimde ni wo ho na mfidie no so ka ho a ye de sa yare na nhida nka nyankopon se ade ba akọ manage maame akoso adua ya any power specialist a doctor for ne sem wo ma me ka o yare ma prekope ye mpie nungu so da bida wo ba ye to ebo ase de mfidie ne hwemu de wo so ye test wo be ye de wo so ye scan wo be kwa akoye na yetimi establish hunu yare ne wi a ye de dro no account me sim adanse amanfo difa maame akoso adua ya ho no so na enwanwa entre fie fansa nche de mere fam enye babi nkasa na abibidrofo maame kan kire de bia mekam bebre yare akwa ban asopiti ne ho anto no yenya bibidrofo ya mumu yen ye ne tumi sa yare no ena me se onuma ka kire osem o yare a dware shata ne bra maame akoso adua ya nchen Kumasi Feya se Lake Road enkran kwabenya ACP Road Power Bus Stop ena Takrade Anaji Estate. Monfa ya number yi eye 0244 54 44 22 and 0200 38 another 38 and 31 yare amamudi nkyerese yensa meye na yare ne dɔɔso ebere no susu a eti o ti sɛ oho edodɔ nkwade a brama me akoso adua ya ho power specialist na ye moam ye no ne wodwa som jirika no na sɛ de abusua
me kamfo di ama wo se wo ba osisi ya wo ya pa kɔpɛ gyirikagiri bɛrima osisi ya wo ya pɛgyirikagiri na bɛrima deɛ wonum a wowɔ mfasoɔ mmienu yɛ kyerɛ sɛ ɛbra ɛsɛ osisi yareɛ no na gyirikagiri no sɛ pɛgya wo mɛma sɛm ɔbaa tobi kɔma okunu watem na sɛ bɛrima no wayɛ mmerɛ wɔ mpam no ntumi ne wonyɛ adeɛ no mmom ani nye a wokora worɛ ho eti ne ma wokunu ani nye na wo so ani nye na mmom mmienu adua yɛ atɔ ne kɛno na da bia mese ho ka kyerɛ mo sɛ ɛyɛ akoma ne ntiri mu adwuma because ɛma akoma no mu etimi di afurisa ne kama mogya ne kɔba na akoma no so etimi yɛ adwuma adua yɛ ne liver care no deɛ mo ntɔ bi wo yare o nyare o mese no bi e boostu liver no brɛboɔ no immune system no enti ɛba sɛ ɛma yare bi a mɛtena wo brɛboɔ no enti wo nam hɔ a na odi kan fight him ɛde atia because brɛboɔ no ɛyɛ so expensive ɛwɔ nipadua no mu ɛno akyi yɛwɔ eskem ɛne ɛwɔ aduaya ne malames ɛwɔ hɔnom ne no nyinaa baabi a tonto aduro bia no wo so pɛ aduaya na duro no bi yɛbɛma wo na yɛkyerɛ wo enti mede mu sɛ hanom na magya mo ama ma akɔ atoa so meekɔ no yɛkyerɛ kwan no ɛyɛ Kumasi Feyase Lake Road aduaya junction ɛnkran kɔbɛnya ACP Road Power Bus Stop ɛna Takoradi Anaji Estate Ahantama Rabang akyi wɔ pɛɛ mesrɛ mo momfrɛ yɛ number si na men sorry 0244 54 54 44 44 22 22 0244 0244 54 54 44 44 22 22 and a 0200 0200 38 38 another 38 38 and a 31 31 Marco your WhatsApp plan no aye 0555 0555 79 79 78 78 and another 78 78 and more abroche no voice message no no mfa so na bibia ni a ye no bedi nkomo Yame insha papa ya men kam ho so amen aha Akoma 87 when an FM Monia TV or Sacrum TV Akoma mun sam dwumadie no eno a na wo hwe na wotie no na ansa na ne yɛkɔ akɔ power specialist no na yɛne na wo mi edu na edi enkomo meba na wo mi edu case ne so na mmom mame embra enra yenua bɛyɛ a sɛ adomfoɔ andom amoa yɛ ne nan yi yɛbɛtwa no ɛso yɛwie a yɛbɛsan aba na wo mi edu ɛdeɛ ne so esan sɛ saa bere obi nso enkwa ɛda adwa mu a wanhwɛ yi a mepacho check it na bibia ɛwɔ on masoso me bibia na make say enti no yɛba yɛnua ba ne deɛ ne so enra ɛna yɛ start yɛ yɛdi enkomo ɛfa yɛnua ba baako na ɔkyerɛ mu a empɔmpɔ sisi wa bi sisi no a ne kotodwa ne mu ekowi akyire na afei akɔfa yadeɛ kɛseɛ pɛ bi de abɛto no so na ɔkɔ hospital na yɛbɔ yadeɛ kɛseɛ din ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ cancer ɛna aba abɛtɔ ne nan no emu na wahyɛ dan mu for so many years sika awofoɔ benya na wɔnom ɛde ayɛ no operation nti sɛ wɔntumi mpie na sɛdeɛ doctors esi kyerɛkyerɛ mu no na kyerɛ sɛ mfie no kɔ anim na wɔnyanye operation no a yadeɛ no ɛbɛforo ɛde aba na yɛase na afraba ne soro na kyerɛ sɛ ɛde ne kɔ owó mu ano no anampo ebetumi aba sɛ ne nan no yɛbɛtwa na ɛnra abra na yɛka ho asɛm no onuadɔfoɔ bi send message a na ɔno nso ka sɛ ebi to ne saa ewi akyire wanya sika nti saa bere ne nan no yɛtwa baako no na kyerɛ sɛ akɔyɛ ayɛ mhyehyɛ sɛmpa sɛ wo ka yadeɛ bi na obi de bɛto so sɛ bi a ɔno nso wanya bi sɛ na yɛ no a na kyerɛ sɛ wɔn how serious yadeɛ no ɛyɛ na kyerɛ sɛ wɔsa akɔnua sɛ bia no yɛboa wɔnom nti ɛnra ɛna yɛhyɛ aseɛ ɔdaworoma ɛnɛ nso yɛtoa so deɛ ka kyerɛ wa no sɛ okakra wa bia ɛnsa oketewa bia ɛnsa kakra a wɔde bɛba no ebetumi aboa ama yɛnua ketewa yi ne nan no yɛntwa na mmom sɛ wɔamoa deɛ a ɛnan no yɛbɛtwa san sɛ wɔn mu akyinkyini afɔ so many years wɔn de akɔbɔ ha ne yɛ de akɔbɔ ha ne yɛ de akɔbɔ ha na nso so ɛmoa bi amfiri baabi a ama aha yi ɛna wɔn asan aba biem sɛdeɛ tie bia no ebi a yɛn yada ɛna ɛwɔ sɛ yɛtumi ɛboa no nti wɔn na wɔn no sɛ abaahyɛ no mɔtoɔ mu na ɔnante ɛde ba no sesei without abɛɛyi ontumi ɛnsɔre ɛna ontumi ɛnante nanso ɛnkane no na ɛnya adeɛ ɛte saa yɛhwɛ w'anim sɛ wobɛboa boafoɔ wɔn ɔboafoɔ no wada wɔn nyame ayi wo sɛ wobɛboa obi a ɔwɔ ahohiahia mu
enti entwa wani nhwe wachi enkɔhwɛ sɛ hwan na ɛbɛboa no anaa wotwa wani ahwɛ wachi akɔpɛ mmoa no onso betumi ayɛ ne boafoɔ bi ama no ayɛ yie ɛno nti yɛnso ɛfrɛ sɛ awia yi nso yɛsɛ aba mo nan se ebie mu mɔndɔm ɛmboa yɛ numbers no yɛ 0245 301 462 0245 301 462 0530 507 849 0530 507 849 100 cities ene sɛdeɛ bi abrebia yɛ ayɛkɔ no si enya nipa bɛyɛ 20 30 si ma akɔmɔnyɛ 100 nipa bɛyɛ 10 ma akɔmɔnyɛ 200 nipa bɛyɛ 5 ma akɔmɔnyɛ 500 enya nipa bɛyɛ mmienu kura asɛm anamiɛnsa sɛ yama o 1000 a megidi yie sɛ eni gyina yɛbɛtumi aboaboa sika ya no na yɛde ama yɛnua bɛyɛ na ɔde kɔ na kyerɛ sɛ watumi akɔyɛ surgery no na nyame yɛ adom na ɔyɛ wia menim sɛ wɔn deɛ wɔn nyɛ nipa boni ayɛfoɔ sɛ wɔn bɛyɛ awie na yɛbɛfrɛ wɔn na wɔn atutu ahyɛ dada bɛn na wɔde mo ho bɛba abɛkyerɛ ama yɛtiefoɔ ahu ne sɛ surgery no yɛayɛ na wɔn bɛyɛ yɛbɛba nɛ yɛbɛba kyena afei wɔbɛfrɛ wɔn koraa no wɔn mfa biem yɛnim sɛ wɔn deɛ wɔn nyɛ nipa boni ayɛfoɔ sa wɔn bɛba na wɔde wɔn ho aba abɛkyerɛ 0245 301462 0245 301462 0530 507 849 0530 507 849 mehwɛ w'anim mame ma wɔnom akɔ aba ebiem mame memo akɔ aba yo medo akɔ aba na ho te sɛn ho yɛ nyame adom me ho yɛ papaapa wodin ne biem Medina Sampana Bosoka. Sampana Abusoka. Okay. Dodo na sofra coast. Dodo na afre wa coast. Ma me fa Sampana no. Na me nua ya asema beto no akwantimfi. Unsu din Justina nso. Justina me fa Justina nti sese ye nua ba Justina wono nti na sabre yegusu a ya sesrefo ya sresre no. Ma me ede na ato ba Justina. Ya to me ba ne de nisa tie fo na bebo me. Yale ba ye me ba inan. Yenim se yale ni ya ade ni ya yale se di ade ni di me ba ni ya. E ba ne sen start sen ne ko wi sen. Ne nan no ne kotodwe na ase no. Na ayete se pompo bi. Na uwe na anya ne ya. Wo ha na ekọ na asan aba. Tie ya afa de akire ni de e ba na enko biem. Na edi akwụkwọ doctor yakọwidie makọ bia nkwanta ji na yaba na fede akọdan sika sam yesu enibi minibi wo machi minibi wo manim na fede eti da bi nti mo kwa na doctor se sampompo no sisi wa na sisi no akoye sa na eye dan cancer ye fra ni binantum ose dan binantum cancer nti ya operation na ni na no ebetima atwa anase ebetima didi akọ ne ba bi ni yema anase ni ba bi ebetima akọ nti ya operation ntem enu nti wo ma yakotwa scan last year 3 months mu ho sika samti ya china bedu sa mire yenya sika no sa tam no kura na ye kase se de aya kase aboso aya wo ye den oba no nti wada them for how many years? Wada them by I say the 3 years ni na wada them. Na yale ni ba de mi sha fie nsia de abetuma du. Be 6 years ni. O say asien de na ba akọ ni de no wo guesses a oba abetwere. To wo twere wie ko SS wie 3 years ni afia ye wo. Like say ya de ni nti kra wo wie school no wantimi anto aso. Wantimi anto aso. Ne people kra wantimi ankohwe. Eba eya na ye ne sen eya ni ya ontimi didi o sole a na wosi ya na kuma ete ontimi gine ho o sole gina suru se o fa na ade no kura kwadwen so a otimi ka kwam no wo gine ho sa no wo kofo nya se obi ani ne nkyene a Justina ontimi nye bibia ontimi emre bi kura ka trem se ma obonu maturawu na me ka kire se won jaya duro ni nom na ya me na be ye bibia onuma duro wukura
ɔnkɔ nyame nkyɛn ɔnyɛ abotrɛ kakra yɛmbɛtumi ayɛ na meba yi da bia wɔntumi nda wɔnti ɔsu saa ɛyɛ sɛ ɔbaatan wohu nea wonyɛ nso menni baabia mennim bi wɔ m'akyi menni bi wɔ m'anim boafo ɛna mebusua ni bi boafo ɛna ohia ya saa mehu deɛ ɛbɛboa me ohia na ma nnwo no na wohwɛ wo ba anadwo no wɔpene na wɔsu da bia masua mehu deɛ meyɛ me ho wɔ meba yi nti na mede dwa no bɛtoa mo sɛ maakɔ momboa me atiefoɔ moyɛ yɛ mmoa moyɛ yɛ adom na yɛdeɛ meba yi wu meba yi bɛwu dɔkta kora ka sɛ ɛbɛtumi akɔdi baadi no ɛbɛtumi agye ne nkɔ afi ne kra so mesu kyerɛ atiefoɔ sɛ momboa me o momboa me na mene baabi kɔ bio mehu baabi a mede me ba yi bɛfa bio momboa me mohu me ba yi bɔbɔ na sɛ moboa m na me ba yi yɛ ahoɔden a na ase deɛ nsira bɛka mo yɛma nyinaa momu nyinaa nsira bɛka mo Momboa me o momboa na mini baabi o meba gu m'akyi deɛ wɔmade di kora ɛte awurade atiefoɔ moyɛ mo mmoa o momboa me o mesrɛ moyɛ mo mmoa o ɛtɔ da a ɛyɛ na ɛmu adeɛ o adeɛ a sika a ɛyɛ ketewa bi wɔ bi ani so ɛyɛ kakrakaa ɛyɛ sɛ po mundum me otiefoɔ mehu me mbɔbɔ na meba yi deɛ yɛle no akɔdu ne deɛ agye nsɛm ɛyɛ agye nsɛm o ɛyɛ agye nsɛm ampa momboa me ɛyɛ agye nsɛm ampa mehu me mbɔbɔ o mehu me mbɔbɔ ɔbaatan awerɛho ɔbaatan bi nsonomu ɛte onuadɔfoɔ ɛyɛ ne fa na wowɔ na mmoa bɛn ɛna wobɛtumi ɛde aboa yɛ maame yi mmoa bɛn ɛna wobɛtumi ɛde aboa yɛ ba yɛ biribiara Justina ehia wɔ mmoa sɛdeɛ tie biara ɛyɛ wode ɛtena ase kakra ɛyɛ wanante abrɛ nso yɛnim sɛ sɛdeɛ tie biara no nyankoropɔn ne yɛhwam da yɛbɛpem so a nanso sɛdeɛ tie biara no yɛ obiara ma ha ɛma yɛnka nkyerɛ no sɛ wei deɛ sika no yɛntumi ɛnya yɛpem so a nanso yɛnya ɛsiane sɛ ɛno ɛyɛ yɛne so ade hunu ɛno nti saa berɛ yɛkɔtɔ de asrɛ mo ɛtiefoɔ a mowɔ akyirikyiri ɛne bɛnkyɛyɛ oketewa bi ɛnsua okakra bi ɛnsua nea wobɛnya biara no yɛbɛtumi ɛde ato hɔ sɛ wodeɛ no ɛyɛ 100 cedis sɛ wodeɛ no ɛyɛ 200 cedis sɛ wodeɛ no ɛyɛ 300 cedis sɛ wodeɛ no ɛyɛ 400 cedis wode ba a yɛbɛgye na yɛaboaboa no na afei yɛde ama yɛ maame na wɔn ɛde kɔ sɛdeɛ ɛsitie ne nti ɛnora yɛama wɔnom ankɔ yɛma wɔn kɔ a ɛmmoa yɛn ɛnyɛ yie tena ɛwɔ sɛ wɔn da na ɛnɛ yɛsan keka yɛn nsa ase ɛka ho na yɛhwɛ na yɛde boa ɛno nti yɛhwɛ w'anim dom yɛn na ɛyɛ yɛn mmoa maame mmobɔ numbers no 0245 3014 62 0245 3014 62 0530 507 849 0530 507 849 0530 507 849 Sign and our dear Beboa. Justina. Now want to sign. Justy catch ye na echichimu wona yade no ewo ho starting the same pain no na et sign na o feel say eye dan e na akwa wi sign. Das. But over 6 years in and me 9 starting a bob a pompo and a besi honum. A bar na ɛkɔ. Nti na me nim say bi a rebi. Nti ya de kɔ hospital video mom go twa scan.
ɔna ɔmo refer me to Joy and Kwanta na ɛhɔ nso mekɔtwaa scan nti ɛhɔ nso ɔmo refer me to Komfanochi nti ɛhɔ nso mekɔɛ na ɔmo sɛ doctor susu sɛ ɛyɛ cancer nti that time no 2023 mu hɔ no na mebɛkyerɛw ase nti mekɔɔ sɛ mekɔ akɔtwa MRI scan a doctor yɛɛ sɛ menkɔtwa no medui na ɔmo sɛ 2000 plus nti na sika no yɛde kɔ akɔtwa no nso na ebi ne hɔ nti na aka bɛyɛ 3 weeks bi nso a meyɛkyerɛw ase nti na ɛwɔ sɛ megyae na mekyerɛw ase no wie nti mekyerɛw wie nso na sika nso so ni hɔnom nti na ɛwɔ sɛ metoa me maame na maame nso kɔ North na metoa no hɔnom na ɛkɔe nti hɔnom a mekɔe na yɛkɔɔ hospital na doctor no yɛɛ sɛ ɔbɛyɛ surgery no nso so a ɔyɛɛ na ankɔ nti yɛsan de akyi ne saa yɛsan de akɔ hospital doctor so ɔbɛyɛ surgery sika na ɔrequest no yɛnya bi na yɛgya ne toa mo sɛ mommoa yɛ starting no deɛ ne yɛnim sɛ ɛyɛ cancer sɛnea na ɛsiiɛ no na ɛfi sɛ ɛyɛ pɔmpɔ ɛbɛbɔ hɔnom a na ɛkɔ yɛde pɔmpɔ aduro nyinaa sra so sɛ ɛbɛyɛ ɛbɛkɔ nso so yɛyɛyɛyɛ ankɔ nti ɛduru baabi a ɛbɛbɔ hɔ deɛ ankɔ biom metumi tete saa na ɛhɔnom nyinaa sisi apɔ na menim sɛ bi ɛyɛ cancer yareɛ no bia okay nti ɛyɛ na anadwo sɛn na ɛyɛ wo ani ade anadwo mentumi nda ɛtutu me saa mu werɛ me na ne mu werɛ me ankasa bi hɔnom ama yɛ asɛm mensa no mu tutum sɛ me nan yɛ me asɛ biribi koraa ka me na sɛ bi a meyɛ mu hye me ɔbɛhu na abɛtwe like sɛ bi a me nan yɛ me a ɔbɛhu na ɛtumi yɛ me a bɛkamakoma me nsa nyinaa yɛ meyɛ mu tutu me mentumi nna agya mete yareɛ koraa mete saa mete yɛ meyɛ saa gya sɛ me nipa dua no baabia ne hɔnom a yareɛ anim sisi a memprɛ ankasa sɛ wote hɔ a ɛyɛ na ɛdeɛ na wɔdwendwen yɛ na deɛ na ɛba wo tiri mu sisi ano ma pempem ama brenti ma yɛ meyɛ ma adwene sɛ menya akɔmfo a mɛhyɛ mo akɔmfo ɛnum aduro wonya akɔmfo a wobɛhyɛ ɛnum aduro mabrɛ because pain no wontumi sesei mabrɛ nyɛ sɛ na meteɛ mayɛ tantantan ɛnyɛ sɛi na ɔteɛ wayɛ tantantan ampa sɛ wohwɛ ne mfoni no yɛ a ɛnora yɛde ɛtoo soɔ na wode compare ɛnɛ ne mfoni a woa wobɛhunu deɛ yɛ kan sɛ yɛba no kyɛ sɛ wasɔre ne dua so ankasa ɛno nti ɛna yɛsu na yɛde frɛ mu sɛ sɛdeɛ tie biara no baabi a wowɔ biara bɔ mmɔden sɛ nso wo kakrawa ɛbɛtumi akɔ yɛbɛyi n'apɔmuden nsɛm no emu wo kakrawa biara yɛde yɛsɛ ketewa biara nsa ɛmfa ma yɛn kɛseɛ biara nso ɛnso ɛwɔ situation bi mu sei ɛmfa ma yɛn nti wodeɛ boa nipa nti ɛna nipa ɛwɔ hɔ enipa nti ɛna enipa ɛwɔ hɔ hyɛ ne nso ɛma me ato ne nnɛ ebetumi ato wɔn nso wɔkyena na ɛba ne saa wobɛhwehwɛ sɛ wobi ɛmoa wo anaa sɛ wobɛpɛ sɛ obi ɛmoa wo saa brɛ no a wɔn nso wo ho akyerɛ wo no a ɛneɛ ɛnɛ yi a ɔno nso ne ho akyerɛ ne yi bɔ mmɔden asɛ wobɛboa no yɛmmoa nipa ɛwɔ berɛ a wɔte aseɛ yɛmmoa nipa ɛwɔ berɛ a ɔwɔ nkwa yɛmmoa nipa ɛno ɛne ne yɛsɛ yɛn sɛ ɛwɔ sɛ yɛtumi ɛyɛ sɛn na wode ba 200 cities 100 cities 500 cities 1000 cities ɛnte saa ne nan no yɛbɛtwa ebi ato obi saa pɛ yɛtwa na ne doctors ɛka akyerɛ no na wasan yɛada fie saa ma nsusuaso a doctor kaa yɛ sɛ wanyɛ ne ntɛm ɛbɛba no ɛɛba ɛɛto no ato no nti no enkosi dabɛn onua bɔmmɔden ana ɛboa yɛn ɛnɛ ɛwia yi w'anim ɛna yɛhwɛ Justina moyɛ tribe bɛn frafra bacho frafra moyɛ frafra okay ɛneɛ na frafra kasa ɛfa kasa kyerɛ frafrafo a saa bere ɔmo tie yɛn mo ɔmo hu wɔ haw no ɛne mo a wɔhwehwɛ maame wo kana wo wi a na ɔno nso ɛde bi ato aso ama ma bia ontenga o hezozo ya sirtiwa ma biwa na ar inge na ala senkal lebla kansa bona na arwa po
Tidiki doctor mabala wa panzina. Doctor mi yeti na la panzin seka bela na te ingwo presi. Yeki ye ma ala bare de ki chala na le de ki na la pont na la le na re. Ti e wusa te kan yen la ti e gilgu ti kan yen la mani ko pala zi opo yeti yamande selwa de det matenga nerwa de mamburi ya zoni malga le song man biyawa tuba in wo presin bo biyota yi imma mbeni mi zozo yete zoni malga maze wankata poru nkata ne saka wa songma nkata bu saka wa songma manen biyo nyara dar woti ere gilgra nkata saka wa songma nsira mi ne bara akata wa tontone la bi nkwama we poru kura wa boma man be zo yete songma ya bate songma ozozo nti no nia oka ye no na kyese ne eno an waka no na de srede eno an osan de ato edwa no nti yeguso wadawroma boayen boayen na yentumi Justina fawode to aso emame Mbele ya mifanfarume sere. Mbele ya miasung malanya la au kainge sejua. Mandeke na ala girige ezia wo te kanyi la au aing seja. Mbele ya me sung amate enge sejua la. Dokta etare kansa la di pazia la kama bata wiki na alaba. Mbele ya me ya sung malanya enge na ala. Po Yesus. Okay, ene na kyese no no eno nti sen na wode boa me se yemwa no wada fia che ne nan no entisa ye betwa ba ko na fio eye cancer say ye be mu die ma ye mema balloon de scan ne ho ne ma hospitals ne ho ne ma nyina e de eguso na wanhunu ba bia wonom akokokoko sesi atubunu mu wo mu ni ba bia akobie ya ha say be 1 year ni 1 year ni ena womo aha yesa into wadaroma eben Marco fame ewremu na yenkomra Marco medase ewo akonya kese a ode amame ewo platform isu na me de enche pace su free currency nkaso ema ahwefo ene atiefo nyina eben megima konya se ya no hu se currency chicken nupa ye fe no Zahara Mixture, Zahara G capsules, Zahara Man capsules ana Hindi Herbal Mixture ye no yi mu nkomo emu adanse ene apomode mu nkomo ane de beso mu awie nodofo nkomo ya hyase ye de ye dry ye fe no Zahara Mixture ene Zahara G capsules ane hyase ewo nkomo twetwen mu na Zahara Mixture no ene Zahara G capsules no ye dura oba ene bema etumi nom se uyo oba na utie me na infections pa hawadwen oba bi wo ho a infection bi te se gonorrhea syphilis anase chlamydia ene na betena impempi no eba ne saa etimi eja no jonso ya yawo oba bi so wo ho a etimi ma sabi ensansan bi a ɛho nya ni kakra etimi etibu na himfie ho prekesen se wo yo oba na infection bi te se gonorrhea syphilis ene wa betena me say oba edura ene aba ebeboa wo medi ho adanse akamfo ede amount se pebi sisi a kodra store pharmacy shop herbal shop bi aben wo se wo pe Zahara Mixture ene Zahara G capsules sa uyo ba so na wo ho na 2 years ni untimi emu nsa oba bi wo ho a 1 year ni onya ne menses da oba bi so wo ho a otimi bu ni nsa ba obu ni nsa pains pa no namu sa uyo ba na wo sa wo ha we mu na ma amane pa na wo namu awo wa wo mu a edro ba ko pe na medi ho adanse akamfo ede ma se beboa wo eno ane Zahara Mixture ene Zahara G capsules sa uye bema so na wo ho na wakofa innam yare bema bi wo ho a wo wura tokorobo ni mu akofa innam yare bi te se gonorrhea syphilis ene chlamydia eba ne sa bema bi wo ho a etimi ma ne bema no efon bema bi so wo ho a etimi ma ensansan ne ekrokro bi a ɛho nya ni kakra etoto ne bema no ho bema bi so wo ho a impempi no eba ne sa odwonso a aya na obre na ochem ansa na dwonso no etimaba ubosa wo ho a na dwonso so eka ne ntentem bema bi so wo ho a ubosa enso man bi na efiri ne bema eba uye bema na uhu saa ne ma we won ho na wampe Zahara Mixture ene Zahara G capsules ho ekira kwan ya me say ebe proud achen eti bema kodra store pharmacy shop
baabi a yɛtɔn aduro biara wose wo pɛ Zahara mixture ɛne Zahara D capsules na saa aduro wei asa yɛ aduro a ɔdɔfoɔ obi wɔ hɔ a ɔno nko ara de bia wadwale awie no na yɛ sɛ deɛ biribi ɛnenam no ho no na yɛ sɛ deɛ ne ho ɛkeka no nketenkete saa deɛ wei ayɛ no for so many years wako ohun sisaye biara ɔdɔfoɔ bacteria infections na ɛha wadwena ɛne wabɛtena no aduro baako pɛ anɔdɔfoɔ ɛbɛboa wo Zahara mixture ɛne Zahara G capsules na saa aduro wei ɛyɛ aduro a ɛboa obi a ɔsa so ɛha n'adwen ɔdɔfoɔ bi wɔ hɔ a mesi aduane tɔ ne yam a buei ondidi yɛ so a na ohun amane ɛwɔ hɔ a bɔsɛ n'akyi nkasɛe na ne boa no nyinaa ɛhyehyɛ no ne mfe na amanehunu paa no nam mu obi wɔ hɔ mpa otumi nya adwene mi mpo sɛ obi mpo na ato no duro ɔdɔfoɔ ɛnyɛ aduto na aduro pa na wonya nhyiaeɛ aduro a ɛbɛboa wo ɔsa na ɛdi 10 years 15 years a ɛne wɔbɛtena no Zahara mixture ɛne Zahara G capsules no ɛno ne aduro a ɛbɛboa wo ɔdɔfoɔ bi so wɔ hɔ a ɔwɔ weak immune system me pa kyɛ sɛn ɔno nko a de bia wayɛ no fon yaleɛ nketenkete ɛha n'adwen ɔnante kakra bi a ɔbɔ sɛ ɔtee so ɔno nko a na de bia ohuna mane ɔdɔfoɔ bi so wɔ hɔ a de bia ɛwan nketenkete wabɔ wa for so many years wafa aduro bia ohun sisaye bia ɔdɔfoɔ ɛnɛ aduro aba ɛbɛboa wo ɛbɛboost immune system no ama ɔpɔmuden no akɔ n'anim ɛne Zahara mixture ɛne Zahara D capsules ɔdɔfoɔ deɛ number si number no so da TV no so biribi a onti asie bia ofra yi a yɛbɛnya adagye akyerɛkyerɛ mu 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 ɔdɔfoɔ nkɔmɔtwetwe no aduru yɛaduru a yɛfrɛ no Hindi herbal mixture so na saa aduro wei ɛyɛ aduro ho so a yɛde aba sɛ ɛboa adɔfoɔ bia malaria fever ɛha wadwen obi wɔ hɔ a te bia ɔno nko a ne ti ɛɛpae no nanum nyinaa ayɛ nwonwono ontimi ɛndidi ɛnyɛ kama de bia ahoɔhyɛ na egyina no so wobɔ sɛ naapɔ so nyinaa so ɛyɛ ne ya ɔdɔfoɔ aduro a wohia ɛyɛ Hindi herbal mixture ɛno ne aduro a ɛbɛboa wo typhoid na ɛne wabɛtena no typhoid fever na ɛha wadwena wako for so many years ɔdɔfoɔ uhun sisaye bia no mesebe no to nkyia fa Hindi herbal mixture na ɛyɛ waduro saa aduro we ɛyɛ aduro ɔdɔfoɔ nubura ahodoɔ ana yɛkeka bom atwetwe mu ahoɔden no sugar level na ɔbɛkyɛke na de bia ɛkɔ so no ɔdɔfoɔ fa Hindi herbal mixture na ɛyɛ waduro obi wɔ hɔ so adwuma ɔyɛ no ɛden ɔyɛ adwuma ɛgya ho ɛba ne saa de bia no na pɔmuden no na ɛwɔ fam ɔdɔfoɔ aduro ɛbɛboa ɛbɛsiesie nipadua no ama de bia wapɔmuden no akɔ n'anim ɛne Hindi herbal mixture Kodra store pharmacy shop baabi a yɛtum duro Ghana ha wodie wobɛwura hɔ a wose wopɛ Hindi herbal mixture ɛno ne yɛdura ɔdɔfoɔ no ma ɛbɛsiesie nipadua no yɛbɛkɔ yɛdura a ɛtwa to a yɛfrɛ no Zahara man capsules na saa duro wei ɛyɛ duro a yɛde aba sɛ ɛboa bɛrima biara sɛ woyɛ bɛrima na wotie me na nnɛ da bia numrɛ o partner hwe w'anim now the excuses who complain bɛrima mesrɛ wo 2026 ɛma ne sɛ yɛabrɛ yɛmpɛ excuses biam bɔ adwuma no bɛrima na duro a ɛbɛboa wo weak erection na bɛrima ɛne wabɛtena a da bia nko a sɛbi ɛhyɛm na adwo no bɛrima aduro a ɛbɛboa wo ɛne Zahara man capsules bɛrima bi so hɔ a premature ejaculation ɔno mese na ho ɔde no 1 minute mpo no wayɛ bi sɛ woyɛ bɛrima na wote saa na yɛto din 1 minute bɛrima wode de bia 1 minute no mpo no o struggle ansa na watuma duru 1 minute na bɛrima mese waduro ɛne Zahara man capsules sɛ woyɛ bɛrima so na wɔ hɔ na usisi paa ɛyɛ wo ya ɛtete bɛrima mese waduro ɛne Zahara man capsules Kodra store pharmacy shop herbal shop bi a bɛɛ wo se wo pɛ Zahara man capsules sɛ onkomwa no so ayɛ mmerɛ bɛrima mese waduro ɛne Zahara man capsules ɔdɔfoɔ gye number CBM 0246 0246 34 83
0246 0246 34 34 83 83 34 34 0246 0246 34 34 83 83 34 34 0248 0248 56 56 93 93 35 35 0248 0248 56 56 93 93 35 35 Order for me de manu bury no de bia meka mentena ho emma yare no en ka wo hye dem enye mobo ansa no wato no mo apɛ currency nu pa ye de bedwa so aye fɛ no Zahara mixture any Zahara G capsules a order for uto aduro no mienu na on no ma wo de Zahara mixture no ena be yensuo amene Zahara G capsules na ebeboa boost immune system no asa to infection bi ase any Zahara man capsules a eye memadura ebo bema bia me sei waye mre pa ye twetwe no efe no 1 minute bema any hindi herbal mixture ebo the phobia malaria fever typhoid fever high blood pressure any diabetes any na betenam order for you no pay oko pharmacy shop herbal shop bia me sei atondro wo akra oko okaishi drug lane baseline pharmacy ruta herbal shops wo ho nyina eton bi na owo ashaman so a humble mother obenya bi ho na oba kumase fam so a tafofam wo PFA pharmacy abusu ho na okọ Ashtown animurum so ke wo so a Fredimens Herbal Blazer Requa abusu ho Colinac Herbal Apidank Herbal Dani Herbal Misty Herbal na oba kumase asafofam wo so a Have Made Pharmacy obenya bi ho G Root Pharmacy obenya bi ho Jab Pharmacy obenya bi ho na okọ takwado so a Sir Charles Crisis the answer. AA Mensa. Now ko boga so a unique herbs. Pristia so benya bi unique herbs. Sasagana ha. Be bia odofo me se ye ton aduro no. Wo de bowura ho. Wo benya ye nupa ni bi. Na to aduro na me sha obo se obeya danse. No aka se characteristic aduro no ye papa. Me da se mako. Nyame ensha pa minia bema eya Akoma 87.9 FM Onia TV Osei Chrome TV Akoma mu nsem dwumadie no eno a na wo hwe na wotie no yedi nkan aka ye nuaba na wo me eguso no story no na ye free ho na ye ba ye nuaba Justina de no eso Beluchi Wadaroma hospitals na wakọ no na afei de watwi dem a watwitwa no ni nyina bomodi ase odi beguso de amame na yehu no sade asem no esi etie eni esoso mesro na meka mese enipa ye nan ene ye nsam ye nu ewo hompo ene da asan na 23 years ye ba betwa ne nan ha twene 23 years oba ye dan na just say ne life or be dan krofo me say si nya twa ne nan no ne ye ka se artificial legs ana leg ni bi na abeboa ye ne afabo ye nei na ye ntumi save ne nan no oyonko da no da ene ye ne de okina ebetumi aba wo so ne ye wo be ya ma me ne 2026 afia ye si mu yi ye nhye dan hunu ne ma so saa enti odi ya ne say bompa ye usika no bompa ye guso wodi ye enka nyankopon no akratsakra no onim wo haw onim problem no bompa ye guso na ka kire nyankrompon say wodi woni wabusua nyina hye ne nsa eye 2026 afimu wado ya wo koye dia save wo bi nine na ye ntwa yade bi wo ase yade wo wo a wo hunu se die sitie papa na emom se yamfa wo na wo befa na asase so a ha adwene papa otu ana wo dwendwen atema na me wonan tema enukra ye enukra kum de biada eno ekum de biada enti kwada roma me se bua wo bi na yado ya ye nketenkete ma me ne papa eno na ede ye nam wiase sese yo yado ye na ye nkakra ma nkrofo a yemu no eno na de ye nam se yenim sede esi boy ye ho ban ne yenim de eye ma ye ne a enka be ye adoye mo ka be hunu mobro ni bi emobo mo dan eniema bi a ye de ye sika eyoyoyo no bua no unua no ema ye ntwa ne nan no ntontwe ye bua nipa wa bra wo tiase ye bua nipa wa bra wo wonkwa enti fa wo de bra na me ye bebo odi ne ehirawo kasaguso ubenya dansede kasaguso nyagidie fa akoma pa fa odo akoma na ubenya dansede
0245 301 462 0530 507 849. Yɛbɔ nipa wɔ abra wɔ te aseɛ. Yɛmmoa nipa ɛwɔ abra ɔte aseɛ. Yɛmmoa nipa ɛwɔ abra ɔwɔ nkwa. Onipa hia mmoa. Ɛnyɛ nea Justina ne ɔmaame nka wɔn mu peni. Ɛna ɛnyɛ yɛn so sɛdeɛ nka yɛn so yɛ peni. Ate yɛ nipa. Woyɛ dani a ɛbɛto. Ɛto a wobɛhia mmoa. Adwuma wei ɛnyɛ easy sa. Yɛn yankasa nkom ɛyi ɛno anana Pastor Julius Oka. Kasa ya na ɛkɔ so wɔ yɛ adwuma yi mu akyi. Ɛyɛ na ɛdɔɔso papa. Nanso so wɔn kasa bebrebe ya ebi timi tie wɔn na obi di n'asɛm ba kora ɛden sɛ wɔn ɛbɛboa no. Ɛyɛ na nnome so wɔn. Onipa bi akasa ama na to obi tirim. Na wɔn deɛ nanso sometimes ɛyɛ na no kora kan ya. Sɛ yɛ gyegye sika de ama wɔn mu yi. Da bia meka me se sɛ 10 peso akora fa yɛn nsɛm a ɛyɛ problem 10 peso enunguase a wobɛgye ɛnyɛ enunguase ketewa nti yɛdi yɛhu nipa ɛwɔ adwuma yi mu pade nkurɔfoɔ kasa ɛma wɔ bi asɛm bi a waka ɛma o da bi ɛne obi pɛ mu akora ne memfa mfa wɔ mo so maame ne papa yɛ kyɛ sɛ enipa no nso a ɔka asa asɛm no bisa no sɛ adɔyɛ mpo a yɛ bi da sometimes ɛyɛ na wɔn tai kasa nsɛm no wɔhwɛ ehunu a wɔn na ebeduru baabi no wobɛhunu sɛ yadeɛ bi abɛbɔ no wɔ social media no wɔ sere ɔno abɛsrɛ wɔ social media na sɛ ɔno abɛda ne dɛm ama nkurɔfoɔ na akɔhwɛ no no wayɛ ama no because ne tu gu abua ne fo ɛbra no wɔ bi wɔ ha ɔmo no wɔn a no wɔn gyina magyegye ama no na ɔka asɛm de fa wɔn ho enti saa abere no a ato no obetumi aba mɛmɛ hɔ sɛ menyegye sika ma no daabi o nyɛ na aka mɛkyi asɛm bɔne no ɛnyɛ wo na woka ayi na ho asɛm bɔne no ɛnyɛ wo na aka ho ahwan ho asɛm bɔne nti sɛsi ato wɔ no obetumi aba mɛ hɔ wobetumi akɔ na hɔ wobetumi akɔ nhyira so ɔmo nka bi ma daabi because wo a mo yɛ dimpa nti saa afɔ no bo nso ɔde ne deɛ hyɛ dɛm ɛyɛ punishment nyame de ma wɔn yɛdwuma na ɛyɛ paa yɛte nsɛm pii wɔ akyire paa nanso so yɛn mpo nso na sɛ wahaw bi to yɛn a yɛntumi mmɛsrɛ maako meba nyare sɛ me na meba bi yare saa yadeɛ wei a na me nua bi a makoma dane so a mentumi mfa no mmɛtena ha mesresre sika baabi a mɛfa bi sɛ mehu sika na mede bɛhwɛ no a
mede bɛhwɛ no asika no sa asa nti yɛn ne yɛ adwuma wei no in fact yɛn ho ɔmɔbɔ paa because obi deɛ yɛ betumi ayɛ ba yɛyɛ deɛ yɛntumi nyɛ nso nsɛm keka wɔ akyire ɛyɛ a na ɛdɔɔso but sɛ wote sɛ ahwɛ yie ɛsiane sɛ woka nsɛm a ɛsi wɔ bi ɛkwan sɛ wɔbɛyɛ wɔ bi adɔyɛ agye no a nnome ba wo so ɛna wo nso obi aka asɛm ama no atɔ wo tirim nti wonyɛ no wobɔ wo nhyira to go wo nhyira kɔ akyire yɛbrɛ o sometimes ne yɛ pushi yɛde ewu eturu bia no yɛ pa aba yɛsɛ sɛ obi de biribi sɛ kura ba a yɛnyɛ nanso so sɛ yɛanyɛ nso a obi wu sɛ yɛanyɛ a wei yɛbɛtwa ne nan no because for how many years ni wɔn akyi ni a sɛ sɛ ɛbɛ 5 years ni ɔda dɛm baabi a wɔso wɔfa bi a wafa deɛ sitire te sɛ yɛn nso ma ɛno ebu yabɛm ne yɛsi yɛnyɛ a yɛretwa wɔ bi nan ɛnyɛ yizi ɛma wɔ bi asɛm a waka nsi wɔ kwan sɛ wɔbɛboa yɛn ne yɛyɛ adwuma wɔ yɛnyɛ nipa bɔne kora yɛdwene nkurɔfoɔ ho mpo kora kyɛn yɛn ho hwɛ deɛ wɔboa no no ebi ameka me sɛ me nua deɛ baayɛ yɛntumi amfa ama wafiri mu bɛnso obi deɛ baayɛ ɛma yɛayɛ ama no anya nkwa it tells you a lot about adwuma no a yɛte ha yɛ ana yɛyɛ no nti wo deɛ sɛdeɛ tie bia no boa yɛn yɛn nuanom nkramofoɔ mo wɔ hene fa mo deɛ adɔyɛ deɛ yɛnim sɛ mofa no kwa yɛn nuanom nso akristofoɔ mo wɔ hene fa na yɛsɛ yɛma kristo adwene ɛwɔ kristo mu no ɛntena yɛ mu bi kristo adwene bɛn na ɛte ne mu ɔdɔ na ɛte ne mu na ɔwɔ ahobrɛase akoma ɛte ne mu ɔdwoɔ akoma ɔdɔ akoma tema akoma na ne nyinaa te ne mu te sɛ woyɛ kristoni a wɔsɛ wonya dɔ wonya tema wonya ahumɔborɔ ɛde ma wo nua bi sɛ yi a ɛne wo so frɛ wo no na woyɛ ayɛmuyɛ akoma na bi ameka me sɛ yɛ sɛ odwanfo no na deɛ yesu kristo kura no akua yesu kristo baayɛ no a na wɔsa yadeɛ no sister wɔsrɛsrɛ sika daabi ɔno deɛ ɔte ntɛsoa na ɔde afa anwea na ɔde afa w'ani na ate ɛno koraa yɛka no ne deɛ ho asɛm yɛmfa nkyɛ no na yɛne yɛayɛ gyegyeɛ ɛne yɛmfa nkyɛ yɛ koraa enti sɛ mede compare yesu kristo deɛ ɔdeɛ na nsɛnkyerɛnne ɔfa anwea na ɔte ntɛsoa na ɔde aka na ɔde afa w'ani ɔsɛ w'ani nte ɛno koraa ne yɛbɔ ne din bɔne na nka mpɛ sɛ yɛn yɛbɛbɔ yɛn nso emu yabɛm yɛbu yabɛm obi bɛɛwu ebu yabɛm obi ba ɛɛdi dɛm nti yɛbɛkɔ so a na yɛayɛ ne sɛdeɛ ɛsiteɛ no nti dom boa yɛn na yɛntumi nsevu yɛnnua no ne nan no ɛnan no nti sɛ yɛbɛtwa wadaworo ma ɛma yɛntwa ne nan no ɛno nti boa yɛn numbers no ne 0245 301462 0245 301462 0245 3014 0530 507 849 0530 507 849 0530 507 849. Marcos, Pacho, good evening. Medina Nakia, Nakasa Free, Asante Fidasi. Dear Mammy, dear Dancy, and say, my worry for 3 years. I won't. And so, Essan little kwaku. Now come a second and out and see this, Miss Sandy say, move from one little home. And me, Namia, your man, I'm a man's muffin. Nti mesrɛ obiara sɛ obiara nso mboa bi na nipa korɔ no ho ade hia ɛbɛbɔ mama no amen. Marcos, Nyankopɔn ayɛ ama me ɛna mede anigye ne aseda ɛfa mo so ɛne wɔ dwuma pa a moyɛ. Mmerɛ bi atwa mu moyɛ show bi ma abɔfra Kwaku Little sɛ mbɛkae a yɛ na miso seed ɛwɔ saa abɔfra no so na Onyankopɔn adom nti Nyame so ayɛ adom akyɛ me abɔfra bɛrima a ɛnɛ mesomanya ba ɔda me nan so nti meka hyɛ Nyame animuonyam sɛ wode wo ho to Nyankopɔn so a ɛdeɛ nyinaa de boa wo
ne bɛwie oyie nso. Nti no obi biara a ɔretie mu anaa ɔretie program biara a ɛrekɔ so wɔ Ghana a obi biara ohia mmoa wode akoma pa ɛsoo seed anaa wode akoma pa boa nipa no a Onyankopɔn nso kyɛ a ebi so. Meda mo ase sɛ me nso mɛyɛ adɔeɛ no a ɛma calculator a Nyankopɔn nso nam ɛno nso akyɛ me ba bɛrima fɛfɛɛfɛ a ne ho ɔda me no ase. Nyame nhyira mo. Mpakyɛ mede Esther meso Kumasi ha yi ana ɛno a ɛtu kwaku asɛm a mewɔka no ɛna meso na meso ma me nso bi nhwɛ na megye bi sɛ meso hwɛ a Nyankopɔn bɛyɛ anwanwade ama me. Me passport ma request for me passport me in December ɛna mo kan sɛ bɛba because mo de me ne ɔkyena meso me paade ɛde atu kwan nti Nyame atom ɛno na me send this scan ho bɛgye di sa no pay and pay the dasaway ya ɔma send me message sɛ me passport na yɛ ready nti metumi aba abɛgye yɛtu kwaku di akra na me yɛhyia no. Hello mama ko obi ba ko nyinaa mo ho pinhyia pa nso mama ko su God's way nyame akwan ye nyame aya ama me tu adoye ya na me beye ne bi sika 2 million na buro nya me ka che Nyankopɔn ani mo nyanse buro nya yim ne nyame aya ama nde ade nyame nti kure me na me koya ade bi nti me koya ya na me ka kire me bo God's way dini say God's way ma be ya do ya ma wo na ade o ya me kwa akoye sa wo man kunindie ba mesane aba be wa doye mama course me ka ye no ade ni na nyame aye ne pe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  ante se kura no a me ka se God's way sa ade ni yeyi a mesane adiskani mi kura ba be de aba be ka no ho me kwa ye so ayeyi nti we kura no me se God's way mesana bra ne 10 million na mo asande aka na yi no ho de aboa na yare hwe no ti mama course o de ya mi yi ukọ studio a bo mama nsan nyina nte san do ye de adoya ye ni se mama course mi nye bi do o platform yi so na eye me first yi a de ye sa 2 million no na sa 2 million na me koye no nyame ya no mo ho nti go sweet san won 10 million a me baba be ka no ho na mo de aboa na yare hwe no ti no me chia mu nyina mo ma ba Onyame Nsem Aya Akoma 87.9 FM on TV. Akoma mu Nsem Jumedie no na wo hwe na utie no na mame mo numbers no na fe menko na mene mempanimfo enkodi enkomo ye wa pomuden ehwo nsempa ede emamonti mobile money numbers no eye 0245301462 0245301462 0530507849 053